na ben. Tonto. Konto. Ah, na ben na dane sa. Wo be bu mu jonku. Na ben na dane sa. Azeme. Na ben na dane sa. Me dane me. Wo na ide anyo bra. Wo pa how to how is that yes me pesa de. Wo no ba da ho a wo bu adamale sinti nya oba ne danji. Ado me ko racist. Ni me no na yo ba na be ma. Enyira ma e boja. Konto. Wa fo mema wo mo ne ma da enwumre no me hu de koso wo manantemu. Konto wo flappy baby aneda. Aye de beda e ho aneda. Na ga won sare nkwan. Na konto ntinyo ba na me da nchen ya sore nko hense. How to be jai. De bia ha me na sam nim. Wo fi se me bebe ifu ana. Konto bibi wo ho aka kire me. Bibi wo ho aka kire me cause we dey menti ase. Ade asa to be. Me pesa de no. O pesa no me ta enya nadu. Anadu me ho sare de sense. What that any mama. Anadwo ho sare no ya fafranto. Me ya potipe. Konto. Me so nyina me mama e kase me di machi wade nti. Me ho sare awia da. Anadu da ji se awia. Awia de be sare gina. Na mani ba bia wura. Ise ahime. Opadi e chia awia bra. Konto. Me ka bibia se so china me ba. Wo china me ba emojasem. Me na wo ba se so si wo na se me ma fa wo no. Me ni pa appreciate na po pressure na mani agi. Ana me no dara ka se agis. Adu mi yamas. Enya yem awala pa bi twam ho. Wonim se wo hu ni ho a enka wa me fo ba. Me ba na wo hu wo se me nim se wo hu wo because me am timu se wo hu wo be ma tia wo hu ni mo de se me hu be da. Atu chi me hu ni wo. E mama fo mo ni mo da